opese oye nneoma no yere ho na ye de wo se oye wa opese okwanim no kwanim yi wa opese obua Ghana no yere ho na ye anka me yimpa ese anka ye nyina ye yere ye ho aye adwuma no ebema Ghana akonanim me do Ghana me pese onso do Ghana ya ne ewo nti Ghana de ewo se wo do Ghana efise osoro nya nkompo nyansem no onim de nti a wote Ghana ha nti me de bia me kase ai wunya abrochire na akwa eye de nanso so osoro nya nkompo nim de nti e wo se yetena Ghana ha ne ma Ghana yeyie ne etimi ma ne konanim na ye akono efise nkofo mu wa akire no enim Ghana chenye ede no ma hu o Ghana ho a obi anya opese oba Ghana ba yen pese yeko nankasa bi China ni owo Gwanju no kontimi ma Ghana ha obra wonnim bebia Ghana the way Ghana city do Ghana yiron ho ne support Ghana ma Ghana nyeyi ade bia ye Ghana bia tobi ba wo ye Ghana ni nso a dwene nipa no ho na membu omu maka de bia ye pushisi ye nto Ghana ade nanso de o pushi a ye to Ghana ade no de Ghana ade ni nso bu ni nua eno ni ye problem no na no bi from osina na de bia wo se ye nto Ghana ade ukoto Ghana ade nso na Ghana ni de abu na ne board den wa yere so bare Ghana ni nti ene e bekọ akoto abrofo de ne saa because abrofo de ne wo fom nti wa ye Ghana ni no mesrew onso nya akwanya boa unia abroche saa no mu de aye a omutimi de akọ manim no enye magical enye magic eyese obi e boa obi amana konanim China foi omo hihye nneoma na eduru ba bi no mu hu se de omo ho aso omo ho adware no enom ye omo adwen se omo de bi bepie aba wiasim ha omo calculate ye no mpeso mu achieve ntu mu achieve ye de ntia ya na complain about Ghana ne se yen no yenim ene yesi enye ye problem no enye se yenim Ghana ni bia nim Ghana ni be na nim papa ni bone okwa America ene abroche bebi a wo mo ye adwuma pa yie no e Ghana fo wo mo pa adwuma pa no yie no e Ghana fo nti ade nti na Ghana ni wo ha wontimi nya adwuma onye adwuma efiri se obi esisi obi nti obi ampese obeye na kumema ye adwuma che Ghana ni no ekọ ba bia a onim se etua ne kai a obeye a obeya ye ne yie akoma paso e na odeye bado de nka ye nyina ye nye de ho anka wu ye wo de no na me nso me ye me de ho na aka abum de ntia ye ntimi hodi leaders accountable ne se ye nya accountable ye ankasa no ye ankasa ye account ye ye nyoma ye ne mfantino because akwati say minya sa akwanya na nka meye minya nya ye ntia nti wo ye nya hwe ye problem no me pa na nka meye mpia ka me de me pa na meye minister anka me de ka meye president pa de ka meye we ya ade anka meye nko metemenka o metemenka ne ye de wo be ye boni no Nhyira FM me so o man bi e konanim no enye magic eyen hihye a process into we project management ye fra bibi CPM critical path method eye se uye dwumadie bi na wo hwe ennioma na ehu hia na wo de wani akoso yie na wo ye ne yie a ebetimi aboa ma project no ewie paye. That is the CPM in project management. Critical path method. And no man now wo ye na eno de se wo yi wani free so a wan hwe asembesi. Wo yi wani free so pe
assembly. It will create a problem for you. But Ghana higher CPM need your way. Your critical path method. A day na ye nim say ya problem when ne beba. Ye plan you. A process o. Dubai na ya ofe, China na ya ofe no. Omo plan you. Omo antena se ankoye erade o meko na abaw debi. Eye nhihye. Enti di oti assembly ho na o ye technocrat no. Ne nhihye no. Say na ya na esitie. Say ade we die. Eye critical say ye nyam free ho a. Problem meba. Critical path method. Any de wo hin. Enyoma bɛn na yeyi ani free so a ebe haye yenim. Time na obi di sika nyafunyafu no yanka. Time na e ka se ade we ebe ha Ghana fo yenyai na wanhwe de ebe kɔ IMF ye kɔ IMF a problem beba no yanka. Ba ne yesi free IMF ntietimi ye de epe. Na sabi obeye aban ne e ka cho se ade we be hawo menye osemeye ebe haye yo menye osemeye MPP for say o mani so bro mu left and right o mu hudo mu nyi at the time na e chem say saade we wuyi wani free so Ghana for beto atia wo Nhyira FM ozomo fam nse munu free onko ye be break 8 critical path method broni wonim nti ade bia ebetimi awo nani no obeto ase ontwa so ba ye de etwa so ne etwa so asem no ne etwa so ye ya ne aka ne ketua bi ne etwa so ene ye beka hypertension asem on say ye ka kire wo say wu bebrebe a ye wi akomayare ye ka ho obi amfa ho asa wo na ape doctor ewu bepem ne ye hu say ye national issue doctor wu on say 3 days in amaka say na Wednesday Monday me ka ho asem obi amfa ho panyi bi anka ho asem enra ye ka ho asem panyi bi anka ho asem time a nkofu ani bre ne say MP member of parliament bi wawu ene na ama afi de ye ka ho asem ba ye bre fi say konfa noche say akoma problem beto king wabusiani bewu because oko private de ne boarding but also be amfa ho aha tina me say na ye critical part met e de nyoma na ye yi ani afri so asa nyoma na ye nim say be praye ba ye yi ani afri so e fundamental critical part method ba ko ne say adwuma ni o man ni mu ba ye yi ani afri so ne e pretend say ye adwuma amankofo anya adwuma aye ene ye yi ani enti mebuni ya yeso ma say adwuma ni ho mebuni ya yeso mu num red no adwuma ni ho Ghana for matie sima de bia ye ka Galamsey asema o mu adwuma ni ho enti wo sori anopa obewu kura omfa ho because ye nye ya adwen se ye pa adwuma ma ye ho aban bi nso create job na enye adwuma ebo nipa no eye adwuma ye 300 ne 400 ne 500 ne 600 700 no eno na aban so aye ade into o create adwuma we dey 2 years o create adwuma na we dey 3 years ne ahwe dey betimi aye aban every said the yema na baba ye minister for employment no minister of employment no ono amu kura no oni adwuma bi a wa bi a ye betimi aka se owo saa experience no eye na aba ne se onbeye minister for employment ontimi create Nhyira FM oni adwuma bia experience committee na ye se o monhwe committee for employment and den ho ahwan labor den no woman said any sa experience ni bebra say when you timi create sustainable job adwuma me say critical path method no baako eye unemployment adwuma ni system ni mu critical path method baako hu hia ye ye ani afri so ni say adwuma ye fo no kra ketia no eye problem
into ujana obewia because we a teacher near aka 2,000 and 3,000 it will take years. We a police ni no akati ya 2,000 and 3,000 e be take years and son e dan wasibi e dan no be sie wie no koma call retirement 2-3 years na afi wawu Nhyira FM because what chia for boa within that period. Critical part method ba ko en make ho asem eye ekwan ye fa so choose ye leaders. Obeye MP a uni sika untimi nya MP but ubetimi aye adwuma na untimi nya MP e wo krom ha every say de ebemu aye MP ni se ubetimi anya sika bebre because delegate no enhu se nipa no okoye adwuma na mom delegate no hu ni se nikoko enti se wetimi tua 1,000 na wetimi tua 3,000 3,000 ni be wini ya nhwe ho enti ye yi sa nkrofo ni nyina awie no ko parliament a o say me MP wonye hwe because answer na be MP no nsɛmtwerɛfoɔ bɛgye o musika no bi ahemfo bɛgye o musika no bi obiara bɛgye bi ɔho nti obiara gye bi wie asɔre gye mosque gye nti answer na wobɛyɛ so wo ba bɛsom ɔman no gye sɛ watua bribe ansana na we are no asa complain me say na make a critical part method enoma sɛ wo yi wani free so a ebetimi a create problem amount. Enti sɛ obi bɛyɛ minister obi bɛyɛ MP obi bɛyɛ president a gye sɛ wa bribe ansa na watimi aba bɛyɛ saa de no because when tua yɛ ntom ma wo yenim ba yɛ ni afri so ɛno nti wɔn metimi ayɛ adwuma paa no wɔn ntimi nya because me tie obi a say na ya stand nam se me stand a me ntimi ntua bribe nti yɛ ntom ma me me professor bi me ntimi me pese me boni din ɔyɛ adeɛ paa nko betimi ayɛ adwuma anko de deɛ wakosua ɛbɛboa no ɔka na asɛm wie kama kana asɛm wie a obi bɛsɔre aka kyɛ sɛ deɛ waka ne yɛ na ne krakra Nhyira FM ne krakra no hihia nti asɛm na wo ka ne nyinaa no ne krakra ne sɛ wasɛm no fa sika ta akyire boa mu adeɛ ta akyire na yɛntimi ntoma na yɛwie we nyinaa na ne yɛ complaini critical part method say enwoma na woyi wani free so no saa nneɛma no ɛbɛsa bɛdi wo dɛm daakye ba yɛn no yɛnim ɛne yɛ kreti ne yɛyi ani na ɛbɛdi yɛ dɛm wie a na afei yɛ complaini yɛwura zuba baeɛ ɔbaeɛ ɔhyɛ asɛ sɛ ɔde mmerɛ yɛ adwuma yɛn ankasa ne ato yɛ ne asi no so yɛ minia yi sese wayɛ mmerɛ nkyɛ sɛ ɔntimi nyɛ adwuma no but yɛ sɛ aha deɛ kumase deɛ to bo ase o yɛn dwomfoɔ mmaa ne deɛ wobɛyi yɛ saa deɛ ne yɛne wo mpene o adɛnti ne yɛn atena kwan mu a na woba adabɛn yɛne wobɛkyea nyam o kumase Nhyira FM enso saa kumase ni kɔ abrokyira ontimi nkɔka sɛ meyɛ kumase ni daabi watena kwan mu a ka betimi atwi afa ne so mɛyɛ obi aba wɔ sɛ yɛpɛ sɛ mu kɔ ni sɛ ɔsɛ daabi yɛ mpene wobɛtu ya no aduane agu critical part method bɛkyerɛ wo sɛ yɛyi yɛni no ɛno nti na wokɔ adwuma a na wodɔ nsa agu ti because yɛnya obi pɛ sɛ ɔyɛ adwuma no a yɛse yɛmma ne nyɛ because we mayor I was so who lem because yeah there any said the besi nti wo pam ye yenko hen ne yi ani because yen kan wasem Chanyoma way a make kan ye nyoma nka ye kɔ asɔre ne mosque practical teaching say etimi mo eboa ma ɔman kɔ nanim no ene wo se ye kyerɛ ba ye de nyina ye honhom nyoma ene ye kenkan but on my be a conanim no san your man chire way being a good citizen eboa ma man ni conanim because nka honhom nyoma de nka ya de pa ba yentimi mfa nya adwuma
Why? Because ye near free the critical path no so the here na betimi aboa ma online na konanim ye near free so ye ni Nhyira FM. Ebra ne ka Galamsey hu asem no Tell say enye hwe afi na wo complain say inso bua yedin afi na complain say brode ye ntimi ntɔ brode na say brode aye problem afi na complaining na say bayire no say bayire bua yedin pa na nto se kotua bi ona complaining say nde nyadoa no afi na asase ne wei na no say wote ye fa to so mame na no te ye say bayire ne brode ne nto se na sefo no say egudro bebre aba begumu mo sawote entimi eba say ya me mpese meka bebre because say me kan say ye kan say multimedia kan ye catch now say Galamsey na mo say mo mfa ho no enye problem ba be kwakoto intos no wakajetia na ejoso ene ayija market sa intos no Galamsey nso ni bi ewom cadmium ne lead ne mercury ne mema ye liver ye brebo ne ye kidney ni amaya yare no ebi wom na ye kan ho asem no mo say ye mfa ye nsam no free honko enti samre ya bayire a ye die enuoma wuwom enuoma ye ahwie enuoma wuwom ade bia ye die awudro dodo na woma ye wie ye ne yanka ho hwe na ye die ye nyina ye ewu a afi obi di 50 years anu awu ye se ne ho dendenden obi di 40 years anu awu obi di 30 years a ye se efia baifo ne kun no a ye refi se liver ne heart problems ne sa nyoma no eye nyomafo na ye tena se a ye kan ho asem a yanka ye ka se ye nyai ye se ye nyai no na aduru ba bi aduri Nhyira FM. Inti dia asem na woken critical path method that critical path method na project management do you say sa nyoma we dia wuyi wani a e be create problem amount inti afine adenti na Yesu me be kire video no eye China ni a watimi ato maame bi asase na abrante ne ye Ghana ni nti well, ya man ya hand is on first excavator in G assassin so. Ene hano. Eno ka ho asem. Bra Facebook. Me nka ho asem. Me ra hu me dia agro sa me ra papa. Chana fo timi atoma me abere wa we. Asasi we. Asasi ahu. Anu fu. Me tiska mo na abere. Me ra ma adwuma kura ye kura nya me de me machine ma akwala ha adwuma kura nya me de abo me yale ma me abrewa timi adofu anti sei wotuma adofu anti sei uhwe efu anti sei me pacho bra Facebook na ebehwe bi wo de behwe ade ketwa bi abrante no ya haino o ye Ghana ni ba China ni na aton wato asase na to asase na odwe nu asato maame no nioma na odi ye afu no wato afi no ho sikafie bi na odi ma ye nana because e common no critical path method we asase we asase e da ho bantifu no nka ho afu me say na me tiska mo de ma abere wa no me ra ho adwuma kura ye kura nya me de me machine ma akwala ha adwuma kura nya me de abo me yale ma me abere wa timi adofu anti sei wotuma adofu anti sei uhwe efu anti sei efu mu nyoma Nhyira FM. we fo me nwura mu ye o me nwura mu ye hwe efu no efu na da ho ma me abere wo betuma wo ye o muko mane sika efu we sika sika we de ne ma me bro betumi de aye bibi fo me ni kura ma ye hu da be yetrimu ade me se efu we wo de me wuram ye na tie efu ma hwe se sika wo de ma me bo sika na price a kire hwe efu anti se yo hwe efu no hwe efu no efu na da ho ma me abere wo ma me abere efu Nhyira FM. ma jiska anti se sika mo je ne chana fo yin sika ko to awu anzo hwe sika mo de ma me abere we
If only the whole could take a crack, banching, body, we, Mamma Brewa, I will do an if so. Martin assassin, Martin, as you and what fun I see you. Bemuno money, Mamma Brewan, dear. Most of them are Martoy, and take a chukman from Mamma Brewana. I had you know, Messi. In your new what do you know? All means you go home every day. Stand on Mamma Brewy. Hey, the baby money may die. My catching up on the same money to me. Oh, I think I got talk for you. I think I got talk. Maybe one them for me now. Oh, the pan, the pan. Mamma on the row. Oh, and so bad day. As I see what I go on assassin, over there. And you may work for you find Nhyira FM. And so, oh, caterpillar somebody. I never say obehwe kakra. You see, na video no me share machine be 3 times. Na me yamare ho and the way a branch here na ono ya catching so on assassin. On so obey any day. Assassin. We can't say we share assassin, we can't say bia kama. Enti oguso say no. Oguso say no. And you bold. E na reho enjai. But was say no. Critical part method. Enti the nke benye efuo no bayire ne banche no we kurase e ho de anke beka se wudro bia anim no ya sei no obi agini sika na bede bia me ka se we oye ohina ohini una wotumi meboa e na wo ton ba bewu ohini tie mi ohini ohini ni odi kura wo te ho na o yes ade no ubewu sika no ho gi aho se ye tu banche no ye tu banche ni firi asase ne so no na nkanyankrom pompen ye tu banche ni bia na wayi ba ko atu o veins aho ye tu banche na e wasa nkema ye duane di no wa bra no enti ohini na wo te ho na asase no mu nyina mu kabo mu se mu ton na mu de aye galamsey no ye tu banchi ni bia ho na mu nso no ni bi tutu the way ode ade ni bom no se ode excavator ni bo asase ni mu a na mu nso nso ni mu yam no ye de bom sa so enti sika no oje ye na no wo de bekwa kwhwe wo na ase atatai no because ube wuntem so enti no problem banchine do mesa no brode no meche wagye sika ne de ba meka hye awrade animunyam se ene mahu bebre nsem na ya na meka no eba mu bebre nkofo mu excavator aka ahemfo bi omu yare sa ne yankopon me sampaibon na ya na mebo awrade bekum makoma bekum nyina makoma mo amoye galamsey menka small scale mining me support small scale mining but we ye galamsey ohini bia wagye sika eye galamsey odi kuro bia wagye sika eye galamsey medical kaba me ka kire wo se me mpaibo ade bia me sori anopa mebo che nyankopon monsuro no saa na beye banchi na ye tu asen no saa na monsuro no nso beye munya hoto sika no begye 1 billion na obegye ni nyina behwe ho yare na wasa akobọ bosia no kra no untimi ntua ohini nti wo de fa utumi ne ton se asase no ubewu you will die ubewu ohini ubewu o de ase ho nto wo de behwe o yare nti wo de jisika no ho ne ensa asase no jisika ni free China ni no ho ne ensa asase no ubewu o ho nto sika no gia emfaso bia ma meka chiro samusimu nsuro hwe meboa obo ade musimu nsuro na kwaje nkrata na ye ne yensu aye problem
kɔgye nkrata na yɛ a problem yɛsɛ China phone timi nyɛ small scale mining ɛnyɛ ɔmo dia ɔsɛ wagye sika na de ama China ni na ɔde excavator asɛe no nti na n'abrewa no sesei ɔgye sika no wie a deɛ aka no ɔnkɔ he na wakɔ akɔdidi Nhyira FM. yɛn nso ɛwɔ kurom na nanka sɛbi kurom ketewa mu no yɛnya borɔdeɛ ne bankye ne n'asefo no sesei no mo sɛe no na yɛn nso yɛnya mercury ne liver problem si yɛnya brɛboɔ no a wo ne wabusuafoɔ nyinaa nso bɛnya bio si yɛnya kidney na sesei yɛnya bi yɛ a yɛyɛ di a yɛnya kidney a yɛwu no wo ne wabusuafoɔ wankasa wo yere ne wo mma obiara nso bɛnya kidney ne liver problem ni bio saa na ɛbɛyɛ ɔho yɛyɛ a yɛdi a innocently because me sorry anopa kwasiada me kɔ adwo market ne makɔ akɔtɔ me nneɔma membusa sɛ sei ntintoso ne nyaadoa me di bio enti sɛ me di a me nya problem na me ma no nya problem no wo nso bɛnya bi mɔho ɔde aseɛ ɛda no wobɛtrɛ ma tɔ cars ne deɛ cars na wotim no ebi bɛnya accident cars ne bi bɛsɛe ɛdan na wotim no wonya ahotɔ ɔde aseɛ ha enti wo deɛ yɛ deɛ ɔyɛ no obiara ne wo nka hwee obiara ne wo nka hwee ɔhene obiara odi kuro obiara ne wo nka hwee ɔho sika no wo deɛ gye ne sɛ nkɔfoɔ nneɔma sɛ nsuo no yɛdeɛ woyɛ yɛyɛ ntimi kora ma yɛhwɛ because na wotumi ma meka kyerɛw sɛ sɔsoro gye nyankopɔn nti ase wobɛwu bi wobɛyare bi wobɛnya liver problem ni bi kidney no bɛnya bi oho ntɔ bi sika no bɛgye wo de bɛhwɛ ho yareɛ saa oho saa bɛyira saa ɔhene no kora no wa na bɛsɔre afiri akonya no so nti we yɛ nka hwenkyerɛ mu bio Nhyira 104.5 and that's why I'm so glad they said Nhyira John Dramani Mahama and gold board no all set up no can be or say they say so be ye illegal na catch na ye jisika na ebema 10% into we de e asem de so unso be ye Galamsey anaso be wie sika Galamsey sika na anya report to a o de ase o de usuro kra na menka hwe Brain FM menka hwe ye be hide o de ase sika na ba ye be ju sika de amount Nhyira John Mahama say wow ye illegal nyoma bia no obia te say the nano samija mfiti nkrofo no ye be ma sa sika no be 10% nti ya no 13 billion 10% enye sika kotoa ka wo sika pa yenya ne sa emaye we need to fix Ghana it is enough ya bre Kofi you're very sad. I could see, you're passionate about talking about the Galamsey issues. Now, yeah, so to a man, and I would deny a poison. Erasto Sasari don't call documentary about Galamsey, which poison for gold, and it's the reality. I mean, you say Rooney Bebre, no, a coy pedriemu, a Maya, or how Bebre, in fact, your organs, I say liver, kidney, I dream we are near refi. Now you must say led near the adibi cra fra and no by any day once a cinema bunch and no by any adeno. Yeah, you're refi. Can we get that? Can we get that? Eastern region report. Now that report. Can we get that report? Yeah. Ewo anana say sa lead near the adeno when you know say lead no so no yes some of these poisonous metals no e ko ni pedua ni mu a etimi kura ma adwene mu yare ne o how bebrebe omokura enyim kura na very dangerous and we are looking at all these things ye de ani na ehwe and now can critical part method ho asem as ye mpanimfo ye nsusu ye na de ehia na ehia yen that is basically what we wanted to talk about. Say ade ehia ye na ehia ye wo no ma bi ase etu ho na mon tententem ni se ye hwe han ma edibra ansa na akase ye be ye ho adwuma wa bra ye nim se ye betumi de no ma we asia no kwan ne ade ye ho and this is enoma ya na leaders ne lucky but I'm happy enim say task force o mo sha ase ye tre ye se ye ko Galamsey nyenne but ade ba ko a enura mete ya na ye mede efa bra mo inaugurate gold board task force no say they are going to give this task force for no cameras, body cameras. Say be omu ko wura mu ho na. Camera ne bo ho. Ti de wo ye bia say wo gi gold bribe wo gi de no. But mesre omu say de obetena machine animu a, sa machine e record video no. Omu hwe ni ye mpe another monitor enso mfa ma say nipa ko. Say ye kasa ya na for me minim say Nhyira John Mahama otie nhyira. Yes. Na mpanyifo na wo Jubilee House no. Yeah. Ensem bia ye ka bia no mufa. Of course. And one of the things I'm not penning no.
Enkane de na ye kan sem kra na Jubilee House e pay me aye dada. But this time around, ye beka bia Jubilee House obetie. Obi be fro say we president ate, we ate, ye be ye ho adwuma. Once ye can maybe body cameras. Yes. You can say omuko grounds wa. Because o advocate wo ha pa. Yempe body cameras. Ebi no ma bi ni ade. Enti yempe bibi mo mo. Oh yet news bi kra say some of the military men no kro mo mpe peacekeeping ko mo pe Galamsey fight. Because of say omuko a no ma bibiri esi wo ho. They say the omuko a camera no ye de be bom. You hunu won kran. You hunu won kran. And I mesro mo say that monitor no. A mo de be monitor cameras videos no de e ko ni nyina no. Mesro so mo nya duplicate wo presidency wo mampania so ye say be ya ye blemu emeka se o ye security fo no na ye ho ahwan musumu monitor o de meche no because ye nim wo krom ha se no matimi si for security officer ho de evidence timi ira ye nim wo krom ha intimate wase a Yewra Jomahama ne mpanyufo no omunso mpe monitor bi so mu ho yes ye wo person in charge of security wo presidency when we dey meet no Kofi Buachi mu wo ho enti no wo so empe monitor ni bi wo I know say Kofi Buachi is fantastic man ono security wa ben e baba mbo ho nsem a no so omu nyina monitor wo presidency wo while security for no so handle omu so monitor no enti so omu delete wo ha ye benya copy wo ha na number two tell them say because we have instances you ko pay video say nya ras to screen na boy enya some of the evidence no mamno because say ni ho ensi ye isu na esi enti very important say body cameras na mahama e ka so mo de be ban eye yemfa mo na security officers no mo so ka ho bi and ama Galamsey yentimi nko no because ras to school room ho na ye military men na omu protect Galamsey for and it's evident e wo ho I ras to petition presidency then time Nana Addo Akufo-Addo apenso ye hu de esi but when the cameras are there now you have proper monitoring not just the cameras but people monitor it very well ebeko ye dia man and now I'm excited about that positive a year omo attach they say utimi be ma whistle blowing kakra ye be ma 10% ye nim kwan approach for cry for arresting crofo or so who suspect na be catch ye be ma 50,000 ye be ma say and you who say speedily Omutenya results. And so this one will help into yenya 1 billion out there 10,000 100,000 now so the number be betuja. Yeah. Into what is say obi ye Galamsey we a special line. Yeah. O de boy amane ye do din be sie. Si etime kochi ni pana ye ankasa be make sure say o 10% no ye be abrew. Mantown extra was now acre of land is being sold at 80,000 to 100,000 at New Abrim. 80,000 to 1 billion. 100,000. Near be did. Meanwhile, 1 billion. No, Nipa betimi enya be $20 billion was. I was so no the man no bunim fudie nyina de agu asai ni nyina wo. Eti ye sori anuane bo ayedin ye nya anuane ye nya we ye nyina so ye ka ho bi. Eti tomatoes bo be yedin. Banchi bo be yedin, body bo be yedin because asase no ese ye de do ne yedi no. Yes, any nyina you betu so emfa kwan paso ntu and I believe say measures a omode ba no eye for now the motivation attached with the 10% and of course the body cameras very very much important many aje ho pa with this step and we hope that said the economy in particular about the monitoring ubetumi asoma aboa no so wonko but one kan so a obebu afa baby Mahama say omo nyina afa lie detector mu all right o de uma fam enti enye obia keke or was selecting selecting of the obia famu say uni adwemboni bia and for me I like the new John Mahama. Right. I like the new John Mahama because osua nyoma. Yeah. O share anytime bia wo pie na okasa, un say John Mahama foforo bia. Osuboni a ya ono aboni ho asu. Say un say ade we die. Wabamu pe. Wabamu pe mistakes awa ye. Wa observe the proponents. 8 years kakra. Say omutune fie 8 years. Esua de. Because 8 years addition ye change 4 years. I think so. I said the all can say 8 years addition e wo position no. Yes saying 4 years addition because 4 years no imagine say MPP for all of a sudden yes adu mobile omumu Ghana for. Omumu feel say o see e call ye na e patch on e buy. What you say? Okay. But there was say say e was say ye G6 ni be free NDC for ho.
Okay. Emma MPP for 2028. Na a bridge gap no. Aha. Okay. Nti MPP 2028 no. E was a Ghana for G seat ni kakra. Emma MPP for. Ba yan to MPP. Nanka NDC for na to. Na NDC for no to so na we mu nkosua de 8 because omu sua de 8 so omu hu nyansa. More. Okay. Because John Mahama enkwada asem na odi ye na anu no. He say no ye mpanyinsem. Okay. But you tell me. John Mahama enkwada asem na ye from 2012 to 2016 no. Yeah. What you say? She say ye mpanyinsem. But Nana, the difference I who are say John Mahama has been a former president. Where did be pain and when you experience it will better nature, you know. Now this young be mre action will be a one my mu pain. And as he said, obi a mu pain. Ba umia we dibi. Meboa. Memka ba umia. But na me ka say ba umia di. So omo nyenko yi. No, na me say ba umia so we dibi. Oh no, why president or vice president? Vice president no or ye 33 policies or boy ye ma bibia you Kenya no ane kasa. But we need president. No, but so no president on the head of economic management. Nipa was who you meet. I don't know who coach na the meet ne say kwa ukubi. Was one steer him. Debut. Na de me yes so wunye bi. But say me ni ho a wuntimi nye. Oh, say be here na. Aha, ti me kokra benya experience. But the experience of the odi kind no. Yeah, they different. Me kwa obehu say we na Jantuah ye, we na menye, we no be say obehu. I know the wesua. Na we de woni na Joma na Akufo-Addo na akọ. Nti ye bi o we say. Baba umiase no maybe wo ho a wo no wensua wo be na fofo. Onsua 8 years no onsua. Oni Akufo-Addo de, o say Akufo-Addo de no na no ma bebre wo. Say Ghana fo a kire ne nyoma nti atutia no. Nti onsua. Me see 8 years. 8 years no. Omusua de chen 4 years. Nti ye ma 8 years. 8 years. But to the sit ne de yangi bi ma wo mu. E bi nya comfortable crowd. Na say nya comfortable asem na make. Anga ope so 4 years. Jantuah. 4 years ya na people for aba debi. They say NDC one omode no. Omenya obi. Ono su sua de. Omusua de. Sa. Ni nyina nse John Mahama ye ni ye a. Obi obebe bia na easy. Obe ni. Ai. Obi be say asedun ketia wo ho. Julius Debra wo ho. Ye wo ewu adako. Omunyina ya apprentice. Omunyina nso sua de. Okay. Nti omu wo nkofo wo. Ne Mahama tri ni omu yi na. Yeah. O de cobra. De tie ni say gold board ho asem.